Yanshan some na sempa obi ono nso woye kuani owo ase adubi ase empotamu chiremu a mpenimfo atwa de nkonkoni fa pa ni nyina ne se National Farmers Day basko kumase a mpenimfo abaso ba se fata ne wurewure mu a ese de ma no yesi wo metua Ghana cedi no ye opepe aduonum eneyi mpimnum 5000 Ghana cedis 120 no yi na sinchen mami edna kosema to adom kase anim the kana went mentia 5000 Ghana cedis no eno nti na wona wo keka dwumade no asi ani e wo mfimfim mantem na faculty kwan bi so eyi ne din afiri mu no odo no maji district maji region ana me wo ho na e frame me say I nominate me for national enti wo mo share date bre no so ye no wo mo be hwe me mfuo nyina ne memmoa ne niema me wo wo mo ko no wo mo kire me say me nche maso na meti say ye be frame me kimi wo ho ni da ana ye frame bi anopa no say ma wini national nti memmoa me ho na emmo one no na me wo Cape Coast na o mo ne me akokumase ye konso e bedi 1 week previous days na chesa yi ne maaye no nipa no frame me say nipa ma bi ka ho a eye pinta enti mimpa bibi mrane amfa mama na o ye saade no na me bi san sika be sen no o se be 50 million ana me say na edi ade poti na me koji nti e wose metua sa ni nti ono anhwehwem na hu ade kodi a me koji enti ma me ntua 50 million no okoba ye no se onim ade kro no na onim se menya advantage wo niema bebre hu na me ka che nsamate enti me oha na sa frese edi no kura no womo frame aka kire me se mawini na womo no fumoyi na womo se mawini miwa email aba a me di wom ye mema nipa nan mema me nsa oba ba ko oba ne ye mea mi susu se sika na ma nyanti na ma womo di afa me kon ho asemwe asem kase pa ye de otrofo na se dance ni wo no ho a ti maame no ato nanum tuo nipa ko a oso wo gisika no se ya ban mu mpanimfo so obi na hyekire we de soafo a wona hwekua yo ensem so owura akoto afiriye e de wabedi akirefo owura jojoduro na kanedi osenya komegimu dipa kwa bia so o se nipa kra wo gisa 50 million yi hu na kiri kwan na emrani ni dinyo nyonyonyo bisa awerho wo hwe maami se de wasi ado ni se de wasi abre hwe na ni matum so abre na akogin 50 million so mana de award na de ma no ha yenyina wesu yenkwa agudie mu nsem emra ye ba edi aka beto so